Mesrɛ. Napco. Me wura da eh, Bawumia, Alhaji Kwabena Agyeman, yee, nyansa container ma. Mesrɛ wo. Ɛbɛ ne nyansa container. Container. Nyansa container, mesrɛ wo. Napco. Wo deɛ sɛ bosome na bosome nan koraa. Tua ma wɔ mu. Na Bible sɛ odwumayɛni. Na katua sɛ no. Wɔ abusuafoɔ. Napco. Ɛno nso tumi twetwe nnome koraa ba. Sɛ kwabrane asɔre akɔ wiram atwa nsuo akɔkyerɛ nkɔdaa deɛ bosome bɛyɛ 8 na asɛm afita sɛ yɛ vita no deɛ. Dɔkta, menim sɛ yɛka sɛ so mpa motie yɛ paa. Yɛsɛ yɛ maame chief of staff office ɛduru anɔpa se a lawyer ɛyɛ lawyer obiri yɛbo asɛ moabie mu ɛna motie yɛn. Yɛda mo ase sɛ moagye yɛato mu na yɛserɛ moma Alhaji ɛnte na finance minister nte sɛ na nkɔfoɔ sika no ɔmo ntumi mfa nkyɛmu o. Wɔma yɛ adwuma nti sɛ ɛnɛ kuo no ni hɔ a nyɛ deɛ nufu bebrebe wɔn ho bi da ne bodies yɛte less dep ɛni hɔ baano wɔn ni obi aka. Nti mo nso mo deɛ no sɛ nnɛ kuo no ni hɔ a wɔn adwuma a wɔn yɛ yɛ deɛ. Momfa ma wɔn. Yɛsrɛ mo ada. Mama kasa ama me kɔn kura yɛ ntintin. Sɛ bosome 5 bosome 5 kura motua ma mmeranteɛ ne mmabaawa no. Babaayewa bi a ɔyɛ me nails ma me wɔ Takyi my be nice ɔsɛ adaso ame na mento aba o, nam sɛ adɔsɛ ah na me nap ko yɛ ntua. O bebree o. Nto aba. Ɛde aba forty nso thousand. Menum baabi a wɔto aba no de kɔ enti Ghana ha 40,000 yɛde Enti yɛde yɛ wini. biribi o. Ɛyi. Enti yɛsrɛ wo. Wɔn kɔ busa Nanado. Wura Bawumia. 40,000. Biribi mfa.